Matthew Asempa Tinson. Mumu aten na wa mumu aten. Na atenko a mubuo no wode bebu mu. Na de kora mudi susuo no wode besusu ama mo. Na ade na mo hwe dua a ewo wunu ani so. Na wara wani so mpuna de wunhunu. Anase ebeden na wobeka akere wunu ase. Ma menyi dua no mfiri wani so. Na hwe mpuna wo wani so. Nya atwumini. Yimpuna no firi wani so kane. Eno ansa na wobehunu ade ye ayi dua no afiri wunu ani so. Momfa de ye kronkron mankraman. Na monto mo hwene pa ngum prakwanim. Na wamfa won nan tietia so na wansane amesunsuane mo. Momisa na obema mo. Monhwehwe na mobehunu. Mumom na obehine mo. Na obiara obisa no onya. Na de ohwehwe no ohunu. Na de obomu no bohine no. Anase mumu nipa ben na owo ho. Na se ne babisa no paano a obema no obo. Anase se obisa no apata a obema no owo. Na se mo amoye abonefo nim sede moma moma ne pa empra he na mo agya wo soro no remfa ne pa ma wona obisa no. Enti ade biara mo pese nipa nwoma mo no monso monwoma won sara na yei ne mra ne adiyifo no. Monhye ne opono teatea no mu na opono a eso ne okwan a etre no ne de ekọ oseye mu no na wona wo hye mu no ye pii. Na opono teatea ne okwan hia no ne de ekọ nkwa mu na wona wo hunu no so. Na monhwɛ mo ho yie adiyifo atorofo ho. Na wona mnwanten nwoma mu ba mo nkyɛn. Na wɔn mu de wɔyɛ mpataku adufudi pɛfo. Wɔn aba na modi behu wɔn. Wɔtete bobe wɔ nkasɛɛ so. Anaasɛ wɔtete brodoma wɔ akrateɛ so. Sara ne duapa biara so abapa. Na duabɔne so ababɔne. Duapa ntumi nso ababɔne. Na duabɔne nso ntumi nso abapa. Dua biara a enso abapa no wotwa na wɔde gugya mu. Enti wɔn aba na modi behu wɔn. Enye obiara wɔsem sɛ Awurade no na ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu. Na deɛ ɔyɔ magya wɔ soro no apɛdeɛ no. Ɛda no nipa pii bɛka akyerɛ me sɛ, Awurade, yɛmfa wo din hyɛ nkɔm. Ne yɛmfa wo din tutu ahonhommɔne. Ne yɛmfa wo din nyo ahoɔde ne pii anaa. Ɛno na mɛpɛ mo maka kyerɛ wɔn sɛ, menhunu mo da. Mumfiri me so nkɔ, mo a moyɛ deɛ ɛntene. Enti obiara a wɔte me nsɛm yi na ɔyɔ no, mede no bɛto ɔbadwemma a ɔtoo n'aban botan so no ho. Na osu kɛseɛ tɔe, na nsuo yiri, na mframa bɔe, na ɛbɛbɔɔ aban no, na anhwe ase. Ɛfiri sɛ, wɔtoo ne fapem ɔbotan so. Na obiara a wɔte me nsɛm yi na ɔnyɔ no, wɔde no bɛto ɔbakwasea a ɔtoo n'aban anwea so no ho. Na osu kɛseɛ tɔe, na nsuo yiri, na mframa bɔe, na ɛbɛbɔɔ aban no, ɛhwe ase. Na hwe aseɛ no so. Na ba sɛ Yesu wie ensɛm yi ka no, ne nkyerɛkyerɛ no ma nkurɔfo akuakuo no ho dwiri wɔn, ɛfiri sɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔwɔ tumi na nyɛ sɛ wɔn atwerɛfoɔ no.